His Excellency, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, on name 24 and still on the chair. Monsieur vous serez au c'est ça le même pour dans la compagnie dans le temps pour pouvoir alors nous là on se voit que nous devons voir chose mesdames et messieurs Mr. President, President. Mama not to for my said Senia Nimia or my penny Nana Addo Dankwa Akufo-Addo at one in crown said and then like I said about the chairman now or little Bunko na Nimia in fee team the little down or Quapatrono or by Naso of a chairman. Eji nanim inshira ambo kotwa na dwuma so ampa okoye no so nkopon man kudi eye dedia etimra ode nimre di kan no ba biye no yimi menu de adunu no obeda ni ase e do san asre se ni agana emra na ti no wo akwanya so obesa ejina bi to obebona manle so obesa ejina bi nti wasa ehia ne moa onya ne paye onya na futu na wasan ya akotoa so no kre usila linia sa akoe teno supokodi nkunim na obese ne a otumfo si ata na chi oni asanteman abodi chi don wo hwe 2016 aba onya na santeman na 2020 aba onya na santeman eno boa kase ena tama odi nkunim sisei se de emrare kire no ontimi nkomro premier no ba na wieye na sabe obi ade ma wa osayiye mpo Jesus Christ osa akotafo du na ma ne aba akope yare aba akope ne koho kota na se no o ka se na krona aka no ewoyi ewiase so bi ade ma na wachire wani so na wo chire wani so a na yasida na also the brother ntiele o mampeni a oni mpenfo ahodwa edinachi ye wo ye party regional chairman Mr. Chukwuosi Akon odina me bonkum so hai sanso na ye wo ononyamfo asenso wachi a ono eye MP ewo Bantama ono anso ene esoafo a ohwe akwan ene akwantempon so there were deputy chief of staff ono so kano ene mpanimfo bebre training team kasa me bobo nyina dia ebewa awo bobo na chi doma ba na oba na odi asida abreni mia ene na damfo ene asanteman. Oye, me casa, se movió un poco.
Don't for jam. Jam baby. Whoa. Two for Sunday. Some pay. Who are never don't mind. Yep, one in the body some. Santinam, send your money about the people. You know, we said some. I can't come up and the I send it back, and the better was. We teach you, walk, the doors. The Bible says, the send me this account with the fear, the service. Jesus the Bible that was. You could use the fears of the service, no suit, one person. No place. Oh, nothing. The body is a back, and the better was. The yes of my uncle, who I'm and not the more, they are a year. You know, then you are reaching a car about it. The people were hard, and your man was right. That one. Chocolate, this is live on an air who was 15 years. Obviously, one. We were before now appointed as chairman of customary committee. I will be young double and in the year. So we can step appoint and support this season. Never pressure and then we are the ball. Now, you said, no one allowed down and the game that's it, yeah. I'm more now more, above me. I don't know. I'm never Jesus. I said, yeah, moment one in saw what you want to pack and man. The food pack. Boko assembly by one or one, not a crack, and also something. Can you say, Koye Mania, the French house? I say, the self attack. So, without the chrome man, I see you quiet. If you have a little send it back. Now, with the doors. And mom who said, the way the boy, so I am a friend. And the one I am my my etias said, Sayo Kufuna, the Tino, Messiah, Junior to join the community or that was about what was the show me there, and we didn't be patterns. To buy a person, the body last year. Now, must say, Capella, one more lady will be a former master, and also about to mention so now. The women in our Ghana for and I hear acquire the blue cannon Kibian and way. Yeah, about the troubles. When now the men now so say they have a function of quick. And he said, walls will need 2 more. Then will be the answer. See my baby, the back, the strap.
Before I when it's a weekend, if you come on, do something. But yes. Nana, it's you, no do for. The boy has one. That's a papa. You must have first away. That's no problem. Nyakopon, you say it's something now. John, my penny so you listen. Say, you could need and pack Miniakumano. Also, what was said. I don't hear the man and they would be. It was a daily pain, Dara, and one kind. Say, a person said, open to me, at least a baby got a man's one. I'm already full here, open the hat, ever since that, or the Almapa, it's down, so. Ɔsi na mi adum na mi mi etu mi hyɛ wɔn nsa mfie naa na ɛdɛ wɔn nimu odi kan no wɔn di kuta ho pii. Yom ɔsi mu kɔda na nyinara wɔn ano aba wɔn ankyɛn anadwo ne ɛdun nkɔmɔ ne ɛhwɛ na nkɔmɔ esibire ɛdɔba so. Ɔsɛmuna so yɛ mfie na so yɛ osinwura adwumadeɛ no so sɛ nhyira me sɛ ato aso. Ɔsɛ saa mmerɛ no wɔn mfie na sɛbi ɛde wɔn mu a ɛkɔ na wiyɛ no na yɛ adeɛ kɔ bɛgya ba ka bɛ sɛ Ghana man sɛ bebree. Ghana sika sɛm a wɔatoto ɛde asi na kwan mu ɛyɛ ade no maa ne nyinaa ba fam nso sɛbi wampa ba wosrɛ no sɛ wura kapɛtɔ so a bɛyɛ yie wɔso kɔ ɛmiri na wɔkyi si na bɛso tie paebɔ no ɛna yɛkopɔn gye wɔkyi a ɛnɛ wode bɛdɔ bi a wode abiri ni yɔm ɔsi mfie wɔdwiri nanado sɛbi wɔde wakoma pɛ ekuta wɔ wadwiri pɛ ekuta wɔ na nso nipa bi adu hwamɔ ɛwɔ mu ɔsi nipa adu hwamɔ nyinara no wampa aba na ɛden so wosi wo bɔ sɛ bɛrima sɛ ɔbɛyɛ. Ɔsi sɛbi ɛwɔ ahoɔden mpaeɛ a sɛbi ɛde tɔ wɔ kyerɛ nyinara ɛna sɛbi nananom nsɛmafoɔ twɛda mpɔn akyiri de agyina wɔ kyerɛ a sɛbi nɛ asomdwie ekuta Ghana man. Ɔsi lenyame de kyɛ wɔ woda bɔ homɔden nɛ woda gyina ne mu a wode bɛda ase a na wopɔn sutɔ wɔ akyi a sɛbi ɛna wode bɛto n'anim ni. Yom deɛ wonua ka kyerɛ ne sɛ lenyame agyina wɔ akyerɛ sɛbi emu ohwi aseɛ a sɛbi nyame adom wɔtuma kuta mu a bɛduru ne no deɛ ɔka kyerɛ ne sɛ ɔno mmienu nyara ɛfa ase na kɛseɛ ɛbɛtwa gya mbɔ. Yom ɔsi deɛ wɔsɛ ka to asoso ne sɛ nyame adom asomdwie ɛde kuta Ghana man sɛ ɛka bɛɛ na bɛyɛ du mmienu na yɛ kɔto aba deɛ sɛ obiara Ghana man nyinaa ehu sɛbi Ghana man ɛsoso obiara a wɔwɔ ha Ghana man soso obiara ɛdi obiara hu sɛ Ghana man de sɛ edi kan
Sisi na ase kukuruti na de koto aba. Ehwe no obi aye. Ogasa ye de wetma ye na obi a de koto aba. Ene so obi ase sebe ne topa. Ye nyina koto aba no wie. Ye ni kan wie de bi kunim no. Ye nyina ya tanachi so le be ga na pe ni aso. Si do ka se da for se enye entopa. O se enye ka se tutue. Yo. O se sabe you also wait for my Ghana mine. You also wait my yellow. And I walk ama Ghana mine sabe atomo sumu. Enye to die. Enye sabe huruma. Kamasa na de beto na kuma so do openo o to ba mo yo sisa be na no we o nia de wa sele bo sese be sande ne wa dawo ma me mo du gwa se kan so yukuni so ba bo do pa ba to we so be sa me su die me mo ma sa ma da na ma hada asele bo yo o se do ka cha mo yo fo aka se na de se obi a hu se Ghana man asosin se wo ni be bia no Ghana ma obi a proprio be ko ti na de ko to aba o bo on tu ana atum de de hu na de be to na kuma so ba ko to ni wi a de be to ma no o Ghana ma be ni asuri Anado. Se l'unia, you can so ni, the real account for so. Se Ghana company, the so sa. Se be there, and you will boy. America can be in our home, what will be. Or send them we are doing the private water or tree. Say, would Ghana Bannerman offer a question inside. And no who did I fear her, who took out the pet, or how about that? Yo. O se na me ado na people from besi mu 7 January no. O da no to be man there say the na me sha no abedi ga na my so no a. Ene no no wi na o to ka no wo pe. O ko ba bia na wo ba say be. U na ri ku ni cha o he ya. Yo. O se say o ba no no ni na bi wo ha wi. Na bra so so bank ya ene ni ma fi ho no no so etna ho se bibia o se sana position no yom o se do na me no ho se ma wo se na ko mo wo din e bra no so na o da na tu ma de o ma no wi a se be na ko ku ta wo sara na mu jamo no wa jama se de ga na mai Egutawo na se be o na bia no kanya na enso wo so o se na me edema na me won ka ho o fa na san ka na do yi bia se be na so you was so sharp so na se na ya sa asre enam se dwumadi ni bi eda yanim ti se utumfo adawo ma ko be ma kwan dia na krakra ni akwa kotoa dwumadi no so eda nase na ni shampi ala sima adawo ma do ko so o do se so o do yi bi ni na se bre ni sha na ko
I'm one of the name of the so many young man perfect. We now one of the selling everyone. In Iowa, was a